Ɛmfa wo nto nipa so. Dabi. Nipa bɛdi ohwam. Yɛmfa wo to Creator no so. Wadwe mmra ho so, w'ani mmra ho so. Wadwe nyɛ sharp. Ti Bible asɛm bi a ɔka ne Mika 7:4. Mika 7:4 no. Ɔsɛ mi nkasa yi. Wɔsɔ mu nipa pa no. Nipa papa na hwɛ, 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 awerɛhosɛm ne sɛ wahu onipa a wogye ne di na sɛ bi ɔne watamfo yɛ one. Ɛbɛsi wo sɛn? Asɛm na wabɔ so yi. Nipa a wogye ne di, ɔne watamfo yɛ one. De biara wogye ne di, nti wo nso wo nsɛm a woka nyina wofu akoma mu sɛ wogye di, wei yɛ obi a wogye ne di na ɔne watamfo yɛ one, ɛbɛsi wo sɛn? Nti de Nyankopɔn ka wɔyɛ torofo Dabi. sɛ mfa wo nto nipa so, wadi ohwammɔ. Dabi. Nti wankasa mu adwene mmra wo so, woberɛ a woberɛ nyinaa yɛ nipa. Ɔmo nipa pa no. Mu nipa pa no a wode ɔwerɛ ahyɛ ne mu no, ɔno nso nim baabi adwene ɛwɔ ne tirim to ka the book fansa hyɛ o. Ɛnsi na kɔkan the book of ɛyɛ ɛfrɛ sɛ Corinthians, ɔse nipa mu hɔ nanim deɛ ti ne nyɔnko 2:11. Corinthians Kɔ. chapter 2 Verse 11. Verse 11. Ɔsɛ menka sɛ- Wɔse onipa mu hwan? Mepa twɛ, hwɛ Bible no bie. Wɔse Bible nipa mu hwan ɔse nipa mu hwan ɛna onim deɛ ɛwɔ ne yɔnko ɛna nipa mu? nim deɛ ɛwɔ ne nyɔnko nipa mu. Agye onipa no ara Sɛ nipa no ankyerɛ sɛ measi masi ame ne wɔnam yi, mete sɛ yɛ abɛɛ dɛ hu so wɔnleak wo tape, abɛɛ dɛ hu nipa ko ne wɔne nam no, wankɔte sɛ wakɔka ho asɛm baabi, abɛɛ dɛ hu nipa ko ne nam no. Bible ka asɛm akyerɛ wo. Ɔse nipa mu hwan nanim deɛ ɛte ne nyɔnko nipa mu? Agye onipa no ara honhom. Agye nipa nyinaa ne honhom. Ana nipa naa ne yɛ bi a ɔbɛyɛ na bɛhu sɛ ei, saa koa mi ne nam wɔnyɛ ɔdɔfo a wotie ni, menim sɛ wofa mu aba, menim sɛ wofa mu adwene. Woahunu downfall baabi afiri. Yɛwɔ mfa ne sɛ nka ho. Amen. Nipa a wofo sɛ wodɔ no, wɔne watamfo yɛ one. Ɛyɛ dangerous o. Asɛ obi a ɔde obi kɔ ayarehwɛ na ɔno ayare a ɔde ne kɔ, ɔno ana ɛyɛ no. Mɛkɔ nyɛ Na ɔno adeɛ sɛ ɔno adeɛ sɛ ɔnsa mo aduro no. Aduro no bɛtumi asa ayare kɔ ka ne nsa pɛ wawu frama agu so, ɔde ato w'anum.